Eunice Amanyoko no Frank Atuni aja wayi maame eye obenfo nana opokwa agimase omra no mabona chidom no wamugusu ba pro edomani edi ntwatwe no djubadie nachi na nsem bia prugu fom ye de besomo we eni afufro bi na wie yesi adwade nam se awia prem tobre akan kase na ase enkoma Calvary Methodist Church a wo mu ba be dia finhia makoma kwadue no wo mu ma esika wie Masha Beauty and Training Center enafi na sanso ana odimi di asem kan kire se wode nhie agu apono so se de be ya asetena mu anigye agya so betimanya binti no wode nuoma bi abrew na agyawato obo no atua ne kakran we de eya asem de ebre ene nkrabia abusuafo ekono ye de nsem ni mu nkiremu ade besomo the actual Facebook live Ahenkan 93.3 FM ye bekenka adwenche namon afi nso ukuta Yesu moja meche yamfona for adwenche ne fa SMS 5 text message and na WhatsApp ni Ahenkan fefefe edi amon awiei asomfo eyeme kwaku anin kusi buadumene adwen pa hene kofi mensa adwene papa na papa endi wanim kan afi ani die ani obuo kwa so ensem ne mu enkyiremu ye de somo sade se na semtwerefo e de soma yen Ahenkan FM ye sensem na se e de afri ayebono mantamu na uborura eye mantami mu a ohene pon ba ko a ene wanum eni ne ho agro eye doma ehene na eno eye osiade yo agiman badu a otoso mienu akra ede ensem bi dia todwa ne nyina no efa eye opanyina wono ene ye Ghana man panyini abede chire na wonu kro ya eno oso kokroko amanyoko New Patriotic Party so etu ayini esi ayini atu abade amane se wonhwe na ontu frank afamo amu afipino ene aduonu enan abatoa edo mamu ni nyina enimu ayehwe enimu se December bosom de toso enso ebetumi enso abaso na eye osiade yo agimabadu edi sansemo etudwa no na eye Dr. Alhaji Muhammadu Baumia mapanya bede chire akora wabo anan akwakopiemu ewo eye bono mantamu ni mu a wone nananom atrenkonya edi ahyiamu agya wano soso na ni suade hunu asenyakopo ya adona ne sekatumi na obeye mampanyina obetimi de agu akwanso aboa ama omakoko Ghana so akopiem obosha asase ne so no woda na di ade akyere nananom ene ansam de okabi pa a kyese ye nyina ye kora ya tete bia wo kyerem se woba obehwe na etoa enei ekum Ghana fo no obetimi ayehu abibi ama na fonfon ama Ghana fo do na atimanya akonya atua bi ne yatimi de asiesi oma na mama no akonanim wode atodwa krampo kyerem se oba enei enwuma kwa awudu wo Ghana hanom no etoa modededediri nyina no obehwe ne abepa ni nyina de afiri ho ni asa hyeto de dia no dwumadie no asefoforo se de baya betumi enso aboa ni nyina no ni policy ni bia ebi kura so ne se wobehwe na eyesuapon enwuma sua no watimi amma sebesebi won mo na makwa ba bi atechima no omatimi anyamunim dia no okwa wabro mu ntua teku entua sempoantu eno free tertiary education or the bema persons with disability etiano sankaye etuso wadi tudwa eni ansem de waka bebre na eno ana aja waka ne nsem de kire nananum atrenkonya no awieye no nananum soso ena ho akwakonya se wamo susu afutu sam ene wonum paibo omosane edigu eye Dr. Alhaji Muhammadu Baumia ensoso eso na eno na doma hene a wonu kro ya eye bono Regional House of Chiefs one more ensoso anoba no dani eye osiade yo agimabadu the second edi tudwa echirem se nyame anim no kro ni wadnani edi eye Dr. Alhaji Muhammadu Baumia achia ahwe sade opanyu no eye na manwesem wose nyame anim no kro obosematiko opode atua wonie no kro de eye ba ko pe na eno soso oka ne ka na ede onya ka wie pe so onwato se fom wachazo Dr. Baumia obi a wadi nidie emade enidie ese no sabio eno achi soso no wonya obi a ope basabasayo we obi a sabi ni tiri abobew a wonim die mapa wo hye sade wo se me cheche ni nsemu ene nim dio wodi gu apono so a bibibia chese opanyu no we obi a waben na wakwadere pa na wose ade ba akoye ne dan se wa manwasem a yeye no Ghana hanom no obia huni sabio eye sabi efi adwuma esan se o ye na wusuro se ateche
epa betetia ye ho de a ene me mfa ho kohyem sanse wo befira ne ntoma nyina atacha ne ntoma nyina befira bi na ayo de wapiri ho wo se nsem a ye bekeka de a kire wo ene de diatam a wanhwe ye a ye beka kire wo Ghana hanom no wan kasa se wan hye wo so a ensem bia wo so be pie firi wa no aba no na be wie kene ye akoye se wo ummu ade na so o chem se Dr. Bawomia bebre na manyosem adu no ensem bebre na Ghana fo ekeka ade fa ne ho na so won ti da se Dr. Bawomia agira simpie ne apaso na wono so sabio waka ensem bia ensem fata ade a kire eye oman ma no etu hwe ne nsem a woka ne nyina ono de do betumi aye ene de wotumi aye ene ogusu a woka wo se sabepe na wo se ka Ghana ye amanyosem enu nti ene ono do hu ni se Dr. Bawomia ayobi a sebi mpraduasa wo nani eto fom wo sua de na wo hu ade na wo de enwoma nso wo ihunu no e de ye adwuma se de se na esibi enso efata akamfo say ubu ade unimade na ade ta kokra me de wa manyo e pepa me say na woka no e devoid of insults nte say waka bibi kasanchi waka kasa efe so tababi a wadri ka nya da ya edru babi a e ba che wabufu ama wode ba ko bi afam so wonye sa ti e beda wase ani a wuti ye eye doma hene onukro ya na wada eye nananmo atrenkonya bedwa a eno ewo bono mantamu no ensoso ano osi ade ayo Agimai Badu the second akora de nsem ni bi eto aso a na ya de srade eno ode eto eye Dr. Alhaji Muhammadu Bawomia animo na osra ne se watete ese ne reanimate no wo ebre tiawa mu no wadidi no ba betudwa na wonya mfa diri metudwa die ene ono so benam akonya no so no wasra ne pa ese wonhwe ese anya hwe kura no betimi ayiwura ne mate no ede afiri eye wono so na de hye ne mu emu se de be betumi aboa etu ayi di free eye bono anasa hafo a enya hwe eye ade akanani beje papa enya asem ketwa no ase ade ba akọ no ye ne nwanwa ne se ase MPP amanyokuo no wo ma hyeda aye bibi chenkyerenkyen bi so ye de wo ye tradition wo ho enti yafa obi asabi ofri TV do ne de e wo se yafa obi ofri asante mantamu wo chese sa ensem na kokọ akoso no wo ma no endidi ne tirim bebre wo mpe obi a ogidi yese wo safato obetumi aboa no na wonyi no na etumi aboa esansa amanyosem na ye no ye ntimi nya na abusua ani sabi o media mifiriya ani dabi o se ani se nya ye etobi kasai ye de reanimate chenchena wasi ofiri akurom chenchena wasi ofiri adiem wasi ano de ni kwasa etimi eye adwuma esanse se okodi san hye no so de a na ni wonu se dura bato so a wonu ma wo mo ye se chenchena afama ye a wo de ma wo mo no no akọ mo aho no mo enko ato aba ma na waba bedi ma panyini ahwe se sa no ebetumi ayeyi a eto no de wo sra no se reanimate no ebe ye anka bono mantamu wonyi mfiri wo Yewura mpacho manhu se anche ubeyi reanimate wayi sokora mente yewura edru babi a na region bi baba sabachira sabankuwa na se sabade reanimate ye de mabe Agimai Badu anto so bienu mi hunu sa yewura regions ni bebre nipa na ho se wan se ye no koye se region bi nkuwa bankuwa na bade kwa be wi abankuwa na baba to ama ho ne ya ka ni nyina ne ya to atia yewura ade a mesro pa na se me de ngo bunu region baba se fata me nka se baba bo bedini e wo kuro no so ba nyo oya bambo ba Nansum na yen ye yewura na ba ye mahu se binin ba wom abonofo binin so beto ani a oti ye eye doma ehene wonokre ya eye bono regional house of chiefs one more president osi ade ayo Agimai Badu the second na otene ne no yentoa awia prem to bra kan kase ne so yi owura bia bri bia atwam na ye NPP amanyoko ni ba ni hi baako ya abra ye ba beto abo afimpinu ni dunsia mpo NPP amanyoko no nto abo ni na papa ginam gidigidi anopa awia anwumre enso to awia bo urai eginam bodede ebo se yodi owura na nado dan kwagufo do ho danse said bia Ghana fo beto aba amano na ene amikan die papa kro no se oni NPP amanyoko ni eni agrobim ezan se papa kokan se die oni alanchamati na behwe bom enu mu na NPP amanyoko ni se sande a ene afri party ni muko owura hopes na doya asem ena making owura hopes na doye ene odi atudwa o kire se obo NPP aban mpanimfo kokko ene party mpanimfo no kokko se wo mu kasa nkyere party ni ma no titu ni emaburu na wom no a wo ma no ya no
wɔn ano ya no ɔka kyerɛ wɔn sɛ so wɔn antu wɔn fo na wɔn anya ntoro mu twitwa to no so ɛne nsɛm bi wɔn keka fa no a ɛnsɛm fata ɛnya deɛ ɔno so bɛka na no atum nnɛ aka na no atum kyina ɛsan sɛ kukukuru anya yɛ a keka nso nya deɛ ɛbɛgyae owura hopes na dɔyɛ kyerɛ sɛ ɛmpapa da hɔ yi sɛ hwehwɛ ankɔka na ɛnya deɛ ɛbɛgye krɛde enti ɔno ɔka kyerɛ party ne mpanimfoɔ ɛne aban mu mpanimfoɔ sɛ wɔn ne NPP amanyɔko na titaafoɔ ne nkasa titiriw ɛne mmaburu na wɔn na afi na wɔn abɛka party no ho a wɔn mu nim deɛ kɔba yɛ a party no tumi di nkunim ɛwɔ afimpini ne dunsia wɔn aba bɛte da wɔn te da wɔn nyɛ di ɛnte wɔn de na wɔn ɛsɔre a anɔpa wia nwumire na wɔn twa bɔ no na wɔn di ntoro na wɔn twa nsɛm to no so no owuroops na dɔyɛ sɛ party ne mpanimfoɔ ɛne saa nkurɔfoɔ ne kasa paa anyɛ saa deɛ a wɔn nso abiri bi a wɔn bɛka ɛbɛyɛ ne ya ana wɔn bɛka biribi afa no anya no korɛ no wɔn nso ɛde party no nsɛm ɛbɛba abɛto dwa na ɔno nso aka deɛ ɛbɛhye wɔn mu owuroops na dɔyɛ na ade sɛ deɛ ɔde ato mpanimfoɔ anim ɛno no papa yi ɛtoa ne nsɛm so na ɔkyerɛ sɛ ɔbɛsɛ Ghanafoɔ paa sɛ afei aba yɛ ba bɛtoɔ no Ghanafoɔ nte asɛ ne yɛnto aba no nsesɛm na yɛsesɛm a ɛhɔnom na nkebo nsampasan Ghana yɛwɔ aborofoɔ ne adebɔneɛfoɔ ne atirimɔdenfoɔ paa wɔn mpɛ Ghana yi a wɔn gu ase owuroops na dɔyɛ sɛ aban sesa ba pɛ ɛne nkɔfoɔ mbɛkyi wɔn agum no nyɛ nkɔfo ketewa a wɔn gye adamudeɛ nkurɔfoɔ ɛbɔ ɔman nkorɔ no nkurɔfoɔ wiewie ɔman nsase nkurɔfoɔ wiewie ɔman n'agyapadeɛ ahodoɔ bi no sɛ aban sesa ba pɛ saa nkurɔfoɔ no nyinaa wɔn bɛtu wɔn so sa na wɔn de wɔn afa mmara kwan so saa anyɛ saa na sɔm kɔto no oyefuntia stomach direction na sɔm kɔto ma deɛ wɔso yɛ nkurɔfoɔ ba deɛ a ɛne saa nneɛma wɔ nyinaa no ɛbɛtɔ akɔ so ɛsiane sɛ ɛnya adeɛ ɔno wɔn bɛkye wɔn akɔbɔ obi kɔ adu nya dɔm bɛyɛ saa adeɛ ne da enti sɛ Ghanafoɔ pɛ so hu ne korɛ paa ehu nkurɔfoɔ a ɛbɔ Ghana fam edi Ghana wu a wɔn to aban no nsesɛm na aban sesa mmara na aban sesa ban nkurɔfoɔ a aban wee mu NPP aban mu wɔn abɔ korɔ no wɔn awiewie ɔman agyapadeɛ ɛne nneɛma ahodoɔ bebree kɛka ho no wɔn bɛtu wɔn so sa na mmara no ɛne wɔn adi akanfo wɔ asɛm bi wɔn sɛ namba nu so fidie a ɛti sɛ mo yɛ nipa bi enum akɔ so fidie na yi akranteɛ na baako afa akyire no akɔ yi awe a wohu na mfa ba moni me hwan ɛde nim hawa hopsin ɛkɔm wɔ kurom ha sei in opposition ɛti sɛ nkwala na ɔmo titi baabi ne ade na sɛ nyankopɔ adom wanya opportunity a enjoy your opportunity memma medi tronto me so na nua dozia ekura me no ho me sɛ Ghanafoɔ monyɛ this country good na monto aba ma change emra na mo de monhwɛ bɔni so adeɛ ɛba nsase nkrɔfoɔ bɛda mu no nya de ketewa ɛba corruption nkrɔfoɔ bɛda mu nya de ketewa na the next president will be taking over yɛ na adwene sɛ wɔn prosecute sɛ deɛ Nana Akufo-Addo yɛ sɛ wɔn prosecute nkrɔfoɔ bi no na what yɛ bɛ chete sɛ de pa no papa me manu ɔnte sɛ nyankopɔ agasa bɛka to mu no obi antime nyɛ manu mfiri mi nsɛm so wɔn yɛ no sɛ government officials party leadership mo antu mu nkɔla no foro na sɛ ɔmo hyɛ mabufu a me so mɛkasa because I am a woman being bi ka we na ɛyɛ wo ya no saa na ɔmo so ka ɛyɛ me ya me wɔ yere wɔ ma na ɔkɔkɔ ka kyerɛ me sɛ me kɔyɛ cocaine yɛ pamo me a wabodam onipa amote so kasei eyowura hopes na doye movement for change owura lankojo trematen afafranto engabo muko no ana osuboko no oka hu bi woma eye campaign odimu atentemen pa na nu achi na owura hopes na doye eka che NPP aban ne se Ghana anu se ne atie no amamra afi apem ahankura de okromienu 1992 constitution no enye obi ye na ase obi eni obi edi ne fenchim se sikani ko wia banchi se de mra ne betwe nafa no sa pepe no hiani ko wia banchi a ebetwe nafa se obi a owo abamu ekodi bone a se de mra ne ni bedi no sa na obi oni abamu su kodi ekodi bone a emra ne ni bedi ento Europe na do e kire se Ghana anum se obi nchi obi ye na ye Ghana fo ma ensonso ma se bi bre ene bi nsu filie na suni ni na no emra ba ko na ebo ye ho ban de obeye no saa mra na ne de betwe aso ane ebegyina so ede adi wasem ento Europe na do ye ka kire NPP aban se emom fa nhwo mutimu da se wo mayo madwen so okoka bibia pe no mu twuntwa ne nanti no mo taataa no aso mpeso mo na ni so biri no wo mo pese Ghana setena no fono no no tufiri akotogo ana ba bifufuro no ozo no onye na adwen so betu ene saa hunahuna na wo mpeso mo ni hunahuna no o ka twa mu penso bia ntumi nya nfoku e wo Ghana ha enti saa adwen no mo de ato mu tirima wo ma peso o mo taataa no ma na ni so tan no ma Ghana fono no ma enyoma bi won mo ya na ehunahuna no
ɔso ɔno huhu nye ne hu huhu enye ne hu enti no ɔka magana ɛne NPP amanyoko na ate asese ɔno soja ni mo na sum no na otu ne mirika dada enti de ɔmo yɛ no kra de wahu atrent ɔmo hwɛ no munya na Ghana mra no eni obi ye entin obi enti omunyai. It's not a threat. But what I'm saying is we are all Ghanaians. Light in this so no. Main fence is soon farm more life. I like to maintain actual letter come police ohia motorcade. Omo farm no. Na say ya Jubilee House chair motorcade. Asofo omo chiche bi ma asofo. Allah ya mani bi. Me na me ka cho. Don't you asofo use 2 motorcades, 3 motorcades in ade. Asofo omo police light is so omo light so the nam kroma. Do you know? MPP mrantia omo ne nam police light is so omo kaso. Do you know? Obi anya citizens in obi o krom ha. Ana power na mote so na mo se mo di victimize me no. Me ka ho na power no bae. You cannot do foko. Me ko bokro no dia. Ma bokro no ya cheme. Me ko dia wu amadi awu ya cheme. Mo ba be chi wobse. Mo bo akra. Onipa amote so akase yowura Hopesin adoye movement for change alankojo tramatin owura ne osuboko de bo na chidom abeprema mpani akonya no papa kan hu bia wo mo ye campaign ema no ne na mote yi adismama yegusu sinkonya so eye wiapem tubira kan kase bo ene yegusu ayede esom wo no na yedo eba yan kase ediem ne yabohwi akọ eye bremu mfimfini mensi no atenaye na ewonom enedai na chese edika papa enkofo dodo na do maso atofom etie de befiri wonom enso ede aba ne nyina ene se Ghana fo be kaya be se bosumi ne bosumi bienu entamu nie ana Ghana man pay na nado danko akufu ado akora gira ne tumi eso a eya aban awura ba na ohwemansini eso maame onimonyamfo Victoria Edu wagini dibra edi free eya ne nsem anunti na nwa kwa akonya se mampanyin hwe na wayi obi emani besi maame Victoria anamuo na wo hye toto nyoma se de be ya abremu fifini mansini so betimi afa ne ntoma pa ede afra na eja yegusuwa ade aso toto fam de ani di dwumadie na ti a wo eye mebosome ne da toso miensa afimpinu ne aduonu enan na eda efiada ana mampanyini enam ne tumi eso a wode eye ensam ese local government decentralization and rural development ministry no enso so ensase wo monhwe na eja wo mo empower obi a obetumi enso ahwa beboa amabrem mansini no afa ne toma pa ede afri enso ede akonanim na eno ana nkata ba ya no ohwedin a mampanyini ekiremu se wono ede dibre ema no eye maame Joyce Adwoa ejewa na ogboni din no na ho akwakohia se eye assembly members fo no wa mo so kika nyoma esiani no mo kwotwe maame so entonto anaso mkwoto no so aba na afei ye hwe se sedi amamla no esie no obetimi enso anya akonya abesoma na se onya akonya emesom etiane dai ena eye ahwem hwa abato dwumade ntotoye eso enso etimi etoto ne nyoma nyina won kopie mu ewo bremu eye Central Municipal Assembly ho omudi abato no ahihye so ene na enya asem ketwa sedi ekowie ye nyina no eye Ahenkan Asam twerani obaba akwa ejoda mamamu ho enya asem ketwa marima nyina pede the beauty queen mother maame afiampofo wad na nikodi dwumadie na chi de si ye nyina no egunani so eda ne nsem ode besum ye ne yatiefo maame otemenka ma hai original metonka pa medioso na apomo apomboko ye do ba de ase bremu emfifini mansiri ni mu eja ne kopie mu amatra ye hodemo MC fufura ye yi no yesi ntontotwe ne koso nne assembly members for no mosesai omagina tum omonyini ntum ana hede na ekro boye chiremwan yo meda se papa mamema etefo nyina kwa ba nsambra achem odan Brain Central Municipal Assembly ene ye nyina ye behie momo ka se nondu na confirmation se ye be deny no confirm on deny no be consumptive about tenants and for nimpen for kakra bia ye kra de so abato no omo de hihye so be ye 11/5 mo na ye nyebe kan ya 19th March 2024 na intrate bi ba bon se mens na uraba na ye nyina ye nim so wo Brain Central Municipal Assembly ma mi Victoria du
another danko kufa do dina mamra so you know say on tena of from by share mu ananu ade ya ena ye bo ma me Joyce adwa ejewa din say ombra no be mention Ewuraba Farmer Dream Central Municipal Assembly na brewa yi pu bakwa mu a empenifo ni assembly members ahodro ahwe na o ma to no so abana sani adwumadie no koya wo mu a na eso mo to aba no eye mako 2060 assembly members ne appointees bi a to aba ne eye 26 ye to aba ni wie ye no assembly pie mu no say nipa 26 to aba ni nyina da wo mu nyina to ni boom ede ma me Joyce adwa ejewa ye ka say 100% just wo mu nyina ba akokura mfiri mu o mu nyina 26 nyina to aba ede ma no ye ka say ye ebwe mantam so afọ owura set kwame echampon waba ya wama maame na din ya kantam ya amamra kwanso ene Ghana ya 1992 constitution kwanso no ya je no atumti ye ka say de Dream Central Municipal Assembly say ye busa say mensini no hwan na tua no wona na dodanko akufu adodimo a ene na anu ye no eye maame onimonyamfo Joyce adwa ejewa nti adempa wo bepie mu anma ya serious nkwa na onimonyamfo set kwame champo ye epoe mantam so afo jenu atumu na asomodi tu just na dia tagifo a empatem afo atde sanse we dia abato na nkoye nimre die a sani amafo ka se ba ku biye die to na ho ana juda suomu we die anapamu chese edi kwa awia mu bibia ye kama we die awia bom fine ma chese akomato ye mu aba wa abra pinche ya ni yan confirm ni bia mba mu ti nani aje papa nani aposi for by electoral commission for so edi mu akoto dom no mo hwe ma bato ne course Dream Central Municipal Assembly constituency hanso na chebedwe ni onimonyamfo Alexander Kosiakwa ono so ewa hebi sanso na presiding member Castro Asumadu ade wo munyina wa hebi atese ya hwema abato no ayefon etisi am no kasa de Dream finfini mansini no ewo aban anamsini a wo be hwa aboa ma nneoma konkan ho ye do ba de ase we de akoboko na nti we de want to say bi mu say ye ma bi mu kakra na ade na yetua bi ni ade eno ankoso won Jabi ayi presiding member kra kan so dey central for one mobile so mahu say one city bian frame two city bian frame we dey ya na ja obia ye na dey so oba beto aba no abetunti azin ame mi no krani obo so meti kopo tiketie bian bian oh okay and ye do obo ade ase say we dey akoboko na eja wono oba wakasa MC okase ya na mi bipie ya ene mo be kase asodemu a ne nsem a mi pie na okenya ne se aseda entino ne nsem nyina no itofa bom se oda empanifu asese wo ma hwe na adobra wa ba na o ma je na tumo no so ebe ya adwuma den sem ne tia we ya aken bibi ya se Dream Central Municipal Assembly saka na obehwe wa bodo homodin na empuntu atini akoso Mami me fawu ensi na dia ka achie nyina no adaroma onyunu bere aka nkase boso no wa bebo enchiremu ama atiefo nso atibi jo agene da yane eye Ahenkan 93.3 FM oba ba ko de mutrim da hima no Mami afiampofo merima pede na yene ne ko bon komo Dream Central Municipal Assembly na eja ye koye jebo nya babedru siade enya MC 26 yes omaya de pa oma kire se yes sa ayi assembly members fo we no omo beboa so omkoso ama omama ba yisi ayi no yes omkoso ama omadwen no kabom se ya wo kwan paso se wo hu de me kire omadwen ne kabom ene omo ye de se wo kwan paso se ya ebeboa cause we ye kwa na kese ye nkonsamra emre akakakre bi si wa hu na nka akoye bibi o ma ya ade ye mo ma ba so
nti ɛho asɛm no yɛtoa awia pɛm toberɛ akan kaseɛ no so na fo adwenkyerɛ ɛfa 0533 898915 0533 898915 text message ɛna WhatsApp kaseɛ yi utie ɛwɔ Ahenkan FM what wasum papa no abato commission ɛde dwumadie bi ahyɛ so a limited voter registration ɛkɔ ya wɔn a ɛhwɛ atwere wɔn din na wɔn gye wɔn ID card ama afimpinu ni aduonu nan December bosom ne de tosonso abato bre ne du a wɔn betumi akɔto aba ne bi dwumadie wei ɛkɔ so abato commission de bɛyɛ bosome ɛna esi wɔn endu bosome na so bɛyɛ bosome ɛna esi wɔn a odidi sɛ adwuma wei na dwumadie eguso ɛkɔ so a na ɛno nam so ama NDC amanyoko no nipa all to franka edi owura John Dramani Mahama Chidom obenfo na Jane opoku agyeman so edina ni fefa ma akɔhwɛ dwumadie ɛkɔ so no na ɔno nso ehunu bi sɛ de be ya ɔmo ka ɔno nso betumi aka bi na ɔhwɛ sɛ de dwumadie kwa ɛna odi adanse ɛbɔ abato komisa mo aba so ɛna ɔkyɛ sɛ nanso fom so kakra aba ho na no ɔmo hyɛ aseɛ no emfidie obɛkɔ baabi yɛsɛ network nyɛ obɛkɔ baabi yɛsɛ ayɛsɛ afrizi obɛkɔ baabi yɛsɛ ayɛsɛ enti ebinum tumi kɔtena wɔn mo a bɛyɛ anɔpa no ndudu baako na wɔn tumi enye registration ni bi kra nti emfidie nti wahyo nketenkete bi aba ho no ɛna ɔma yɛte asɛsɛ ɛyɛ mfidie no didi dwuma no ɛna ebi bu nani dwɛ ɛno nam so ama ɔbenfo na Jane opoku agyeman ɛde adesɛdeɛ ato abato komisa anim sɛ emfidie wɔn de yɛ adwuma mprempren amfom so a aba ho nyinaa no wɔn nhwɛ sɛ wɔn bɛsiesie ni nyinaa sɛ de bɛyɛ ɛnkɔyɛ san wɔ ada yɛ to aba ɛwɔ December bosom ne de to sonson ebiem maame ni kyerɛ mu sɛ December bosom ne de to sonson no mpo de ɛyɛ da kopɛ nanso we de ɛyɛ nafua baboro na wɔtwe bɛyɛ mienu ani akyire kɔ ɛna ɔmo de yɛ sɛ adwuma wei enyi so ma hwɛ antoto ɛmfomso ni nyinaa no man siesie ni nyinaa na sɛ December bosom ne de to sonson no du a no yɛ da kopɛ no na mfidie no kɔbu n'ani sɛ dwa ɛde ɔhaw kɛseɛ paa ɛna bɛbrɛ Ghana ɛne ɔmanmu ni nyinaa ntina na opoku agyeman obenfo ɛde adesɛdeɛ to abato komisa anim sɛ wɔn ntwa wɔn ani nhwɛ mfidie ne paa na wɔn hwɛ sɛ bibia bɛto na kwamu ɛmma ɛnkɔyɛ saa ɛwɔ December bosome ne da ɛtɔ sonson ɔtoa ne nsɛm so na ɔkyerɛ sɛ edu baabi so na sabato komisa nhwɛ na so betumi atwebrɛ na konanim kakra na so manfo atumi aregister mo wɔn din akɔnkrata ne mu a ɛyɛ no nso ɔhwɛ sɛ ɔbɛyɛ ne saa na ɛma asomdwe ɛne ɔdɔ ne ntiaseɛ ɛnyɛ adwuma sɛ de bɛyɛ a onipa bi onya mfinhyɛ dun wɔtwe a emra ma ne kwan so betumi ato aba no ɔno so betumi ama ne din akɔnkrata mu na ɛbrɛ ne du a watumi akɔkyerɛ n'adwen no ya wada krotin na ya wada krotin ne nchefie bakɔ na mfiri ne nye adwuma a basabasa no obesi ya mpia ne dam ehu ye hwehwɛ basabasa bia nti oda wo hwɛ dɛ sɛ enda na wɔrbɛya sɛ ne da no wɔbɛhwɛ mo do wo ye bia wɔnyɛ enda ne yɛ wɔnda he bɛ da pe ne basa na 7th no eda krotin nti demi no bobo bɛ 3 no wɔnkyerɛ onyim nyipa krozi ponto aba munua wɔrehwa apo nyame nua yɛmaba wɔrehwa eba asam no obesi ehu nti oda yɛ zinzam tutuye enti wɔse ade nneɛma tutuye onipa mote sɛ ɔkasa yi ɔno ɛna etu franka adi owura John Dramani Mahama Chidom ne running mate no ɔbenfo na Jane opoku agyeman na ɔhwɛ limited voter registration na ɛkɔ so no ɛna de ohu yi ɛna ɔde ho adesɛdeɛ ɛto EC anim adesimama na ɛyɛ edintwatwa electoral commission gusu a wɔtwatwa no emu nsɛm ɛyɛ bebree ya brosam twerɛfoɔ bi fam na ɛyɛ amanyakuo no wɔn akasankasa nso atwa wɔn no wɔn so boro mo ɛnya asɛm ketewa na yɛde wo ba bɛkɔ ɛnɛ ɛyɛ nkabuni mantamu ɛne ɛyɛ vivri mantamu fa hɔ na ɛnya asɛm ketewa so ɔso kopie mu ɔdom a ɛsu ya vim bi mu paa na wedi asɛm twerɛfoɔ akɔ mu dedem yɛde asie nya ya broda yɛse bicycle so mfa so ni free sɛm to adwuma so mfa so ne boro yɛbɛboa mo wankasankasa bɛhu sɛ yes sɛ wano yɛ ɔpɛlipɛli a de wobɛhunu bia bɛka ne yɛde ɔso so atwadeɛ bi a bɛhu bia bɛgye na ansa ne yɛbɛbɔ awura mu no yɛde aseda ɛkɔde ama yɛ naboafoɔ wedi ameda wadaroma odi media sɛ menka nkyerɛ wo sɛ
wɔn ho sɛ asekyerɛ ma yɛ den paa na saa abere musunu ni adeɛ bi ade bɛgyegye w'ani a ho ɔmɔbɔ sɛ taa wisie no adi de ɔpɛ so wɔyɛ nyinaa ne sɛ wɔba adwuma yi na agya wonya kasamfonyini bi na wɔhwɛ a ɛyɛ kama wokɔ fie so na wɔ baako bi bɔ na akɔhwɛ a agyegye w'ani kama ɛno ni adamfoɔ koraa na agya wo ne obiara ni trouble biara wohwɛ bi agyegye w'ani afɔ mu ada na ɛnoa no no na saa nso na adeɛ baako a anipa bi ampɛ wɔ n'asetera mu ɛno koraa di agorɔ bɛku sesi a ɛyɛ ɔhyew ɛnyɛ tiwaagya wokɔ akɔduru fie ɛhɔ hyehyehye wodɛm na ɛno woyɛ wo hwɛ ye na ahome te kafra ɛnɛ wɔse menka kyerɛ sɛ wɔde air conditioner ne bi aba saa so ɛna ɛyɛ kasamfonyini television na 22 TV no ɛno so de bi aba waduru fie saa no sɛ wanante awia yi so a kɔduru fie ɔsɛ onya deɛ nwunu bi no abɔ agubo kama ɛne sɛ yɛ nsuo sɛ yɛ adɔkɔdɔkɔdi o si wahu na sɛ betima ayɛ nwunu a mepaakyɛw de sɛ bia de ahyɛ fridge mu anaasɛ di freezer wɔse menka kyerɛ sɛ no so wɔde dodoɔ no aba ɛnɛ nneɔma sie atwam o sɛ wode wo nsa na wode si na ai masa nsa no nyinaa bɛkuku ɛnɛ mmaa yi hwɛ sɛ de wɔahyehyɛ wo nsa yi wobɛda si nneɔma nya wɔhye machine adwuma no si ɛno ano no ɛna agya bie so akɔyɛ adwuma wabrɛ wopɛ ne ntam duru fie kɔm dew so ahu ɛno hyɛ wɔ rice cooker wode mu igu mu ano ano no pa na abɛn watete bia di ama ho abaa wo ceiling fan no so wɔse menka nkyɛw so deɛ no so bi aba ebia wo deɛ no air conditioner no usika entumi fine na usika betumi a ɛno so obenya bi de ama wo enti eba no ɛyɛ electrical appliances ne deɛ a obi agye atum sɛ odi media bɛboa wo asɛm da ewom na deɛ ɛma odi media dwumadi a odi bɛn ɛda soronko ne sɛ obi bɛka sɛ ɔdan deɛ yi kɔɔ no ma wɔn mo ntɔ saa nneɛma wei deɛ sɛ ɔmo abu baabi abɛnya bi atɔ tie odi media pɛ ɛna ɔde ne nneɛma bɛma wɔ wɔsɛ to aseɛ na deɛ aka no fa bosome mmiɛnsa tuatua ne nkakra nti wei ɛnyɛ dɛ ɛdɛ wei ɛdeɛ mu da hɔ paa etiɛfo yɛn ho ngyim yɛne yɛyɛ aban adwuma no titiriw si wahu akyerɛkyerɛfoɔ doctors ne nursefoɔ ne mo si wahu yɛne yɛyɛ adwuma bosome ne yɛtuatua ka no yɛn nyinaa fo yɛn ho ngyim ai wei yɛ dwadini koraa na ukɔ dwa na nanko yɛ nya hwe wɔkyena kɔ no nya akra de abɛtoɔ adekyi nya akra de abɛka ho kakra bosome na akɔtua kakra saa bosome saa babi wɔnya akra akɔtua saa bosome mmiɛnsa ɛdeɛ na ɛfo na deɛ na ɛdese yi etuwe deɛ bɔmmɔden na agya ɛne odi media influence ni kita ho na wɔmmoa saa kwan no ɛso ɛne deɛ no obuo kwan so bɛfrɛ 0550 300 600 0550 900 600 na afei no agya ne ɛyɛ odi media bɔ nkɔmmɔ na waboa wo media adeɛ baako kora nnɛ wonya bi ɛboa wo paa yɛ fridge no anaasɛ di freezer sei so ahu wobɛtumi akyekyere nsuo agum na wakɔtɔn wobɛtumi de yɛka ne sɛ adɔkɔdɔkɔ de agum na wakɔtɔn wobɛtumi de atɔn nam so ahu ne nyinaa no wobɛtumi anya sika afiri mu a wobɛtumi de atuatua nneɔma ne kan kakra ti we deɛ yɛ asɛm deɛ yɛn nyinaa yɛmfa yɛn ho ngyi mu yɛntoa so ai na mepatwɔw ɛnɛ sɛ meekɛn Methodist asafo wɔn anya mfinhyia maako aduonu 20th anniversary mu ba bedi na weni yɛ nkrabata wakyem dan fɛ no Calvary Methodist wɔn ɛna ebedi mfinhyia maako aduonu no kra ne sɛ wɔn afinhyia da maako aduonu mu die no akɔnɔ kɛkɛ akyiafa hyɛ ezan sɛ anniversary mu die no yɛdi nkan kra de asɔrema ne bi kra tu kwan akɔnkran akɔhwɛ nsrahwɛ mmea woduro bi akɔbɔ mani akɔwoma yɛ sɛ ɛfɛ kɛkɛ na nkwada baako wɔn kɔba sɛ mommy I would die for Methodist obewu Methodist asafo sanse asafo na mana fili a wɔn fili sɛ yes yɛ kwasori a nya kyenkyena de bia sɛ dabi ɛsɛ nipa nso fili kakra sɛ owokuo pam o baabi a bibisi on bɛboa no o baabi a on bɛma nani agye enti Methodist asafo wɔn afinhyia da no kra ne sɛ wɔn mama na yɛ nika ayɛ hwam ayɛ fɛ paa na no no mo kyɛ sɛ we nyinaa si nkyɛn a adɔm bɛtena se ada wurade ase ɛyɛ kwasiada me busumi ne da ɛtɔ so aduonu nsia a ɛyɛ kwasiada nnom bɛde ɛnase soma nkasa bɛhyehyɛ so ɛwɔ Calvary Methodist asɔdan na mu ɛwɔ Achimodan Dukes filling station akyi pɛɛ ɛwɔ nkwantanum ɔdan nkwantanum anɔpa no nkron ɛna mbɛfiri dwumadi yase
nansa na kwasi da no bedu no ombeko float memene da ewo nkuro ne mountain so ipatcho dwumadi a wo mo ba bedie yi Achimodan Diocese Bishop Right Reverend Isaac Kwame Boateng, Dr. Isaac Danso, Very Reverend Kingsley Safo Kwating, Minister in Charge Reverend William Boache Sapon, ene asafunim penfo drobi ene na ntumi makroma ti so dan Jamaica Sakumono, uwo SDA, uwo Old Town, uwo Community 6, uwo lungu bia na ntumi makrom brano a. Frene keke, hello Masha. Me person ye make up so. Me person ye me more. Me person re menanti. Me person bo miti. Di open friend ka che no. Obma adwumafo no aba be ye ne kama amon. Sanse adwumafo no doso pa. Nti uko ho no mu a sisi ya na di open no ya ye amon. Ose so wa bufra bi na ji makeups. Eni etrebo adwuma no ho a ode ne ba ono so ode bosumi kakra bi be kire no. No ama na bodi nkrata ono so de be ye adwuma. Tumi krata akwan so. No ono so nsa akona no. Achimodan Community Nursing School kwan so. And I'll be Marshall Beauty and Training Center. Friend 0208 309 581 and now 0244 171 667. Now in Marshall Beauty and Training Center. Edinsa also. Adishima ma yampem so ne yanko ya nimai. Na amanyosem wan ye gusu a ye gina said ye nyina ye nim se asom ya bato adwumade ne ntoto ye so electoral commission gwa oboa so ye na afamu de se de be ya bato no bekọ boko na afi obi biara o wa akonya wo se otimi enso ekoto aba e wa fimpinu ne adwunu enan no ombehwe na omama na saa akonya no edisem no ekasa de watimi abomoden edi na wotwemi ensa de asi wodoma wode etwetwere eye adehye ma madi fisia du enwotwe ede ekro na sebi omadwen eda ho na Ghana mamra ne mo kwan se omusu timi ekere wo madwen no omo kwotwero mudin na afọ mo nsa entimi enka abato otumi krata ne ebi na nyakopo ya adoma 7 December no wo so timi akwakoto abasa de se na efata nti Ghana fa na babia no okwa electoral commission wa free se adwumadie no enso ase na eba ne se ya ensam twerefo eya asade ye ne se yeso yebedi ho enkomo na adehye no so timi atu anamon a ese efata enti yeso yadwuma no de wo se wo ye ne se ebi wo wa agi so du ani kwohwe se de adwuma ne tie na wo so atimi abeka ho asem ade a kire oman ma no eno ne yadwuma eti ne se yeso nti no agya yenuanum bi no mo ewo montene so a wo mugusu ade omani edi eye electoral commission dwumadie no esoso achi na oboruam ewo eye enkabupuni mantam a wagya bawe ewonum sei enyasem ketwa yenuanum sam twafo ni bi no a wonum akọ som de omani kodi dwumadie no achi no abusuafo wo kire mu se FPP amanyekuo no nkita odie empanyufo bi no mo edo mo sa akọ keka wone mo na odwene ho ache se ontiase otiase nso a onwene ho obebusa se eye den ene ye bons emtwereni no ene ye tie enzemtwere fo ameka o masemi o che so mo na mienu ba ko ye adwuma Rambo Radio wono ye fe no eye owura fifi ankoma ana ba ko aka wono soso ewo onua TV yadwene mu o eno eye akuya sapoma adodo na afa no eye sapoyo na abusuafo tiramu se ensam ne de koba ye nyina ne so omu de omu ye omadwuma sensem twerani na omu gusu omu de omani di dwumadie na achia no ana omu se eye MPP amanyekuo no communicator baako wateso onu ye friend se dry bone esu obi ani mpomu ayi ye ka ne sei emuawe wakaso obubu ase obebubu o o se de ombe hwani se opanyina atoa se wono so oh ada ya wodai oh opanyina ntewe obe hwani se woto no nsa fra bi no momra meka woni amro wan momra omuse hunu no omuso de omudie no na we de asem ni body be ni aye enti eja gaganga kra asem trofo nya omotete ye no ani ebusa eye opanyina ono na ye adwuma wo Rambo Radio owura fifi eye ankoma se na chama ya ba ne sei ana osi de koba ye nyina ne se omu se di ntwatwe ne dwumadie na ase no basa bi epese ekoso eti omu so omadwuma no se de atie no na wase omu twamfo nyini kakra na ba no mo ba beka ho asem a omatima nya dansidie de ataato na enkoye se bosremuka ana mo ba be etrase abeka de akere Ghana fo enu ani o ani se eye communicators foi etose omu so se chenchina ache samfo nyini na omu twa ye no omu nyi firi omu fidie ne so atwatwafo nyini fidie no
omunyi mfiri so ana omo si da bia nyi mfiri so sei ya dwuma ye no ne yi mfiri so ne yakwane yakwaga se yakwa wagya bawe ye cancer registration center on mkura no tokwa si ya amafo be da di ya dance die ne tie yi free so nya ye no mse sa okay eni ya ida so be ye free so ana ya be bromo munyim baako eje se o matolimum eni se ewi a kire ye de ansa keka kan wo mu na ye ntie sa de fi a kire nsem ni mu de tie ni se wa woni tie adwuma ya na ye ya ye ba wejagba municipality wo ni se isi for ye limited registration ye ba nti ye ho ne ti hehe bi nse boy bi dimika to dimika wa woni tie adwuma no se ba ne sa obi apese utwa no hu de ekoso ne ye rush call nti nse o ma chena o mo de ne ba na mi se mi twa video no na ma bisa se aden o ye den ni ade me hu an se ato ahye me so nto hye me so aden na mi twa video no mi delete na me so mi journalist nti mi tumi twa na ma yem story aka ho na eno na be kire me evidence say this say na asi ebi am call ebi min delete na mto share me so ogidgidi abaji mi phone ne ade nje ho na branch ba akwa fa Mauli Marcel obowura mu ho nti oba na o se aden no e journalist nti otumi twa video no nti ho na ono baji mi phone se on pa phone ne mo nti se mpese me delete omunya abotre man kasa me tinye delete fi nti ono na obaji mi free nkrofo no ensem ama me nya me tididim anka yensa ade asa abrenka ba bia me danye ga ba akon no so ye adwuma wo onua TV ono de ne de nkra de chen me de no on yenim say mema be say 6 ano we twe no enti me call ho na me use say aden o say akotwa video na de na ekoso no ho na immigration officer bi buy no obeje na o de no call office immigration officer on de na me say mema be say nsia no wa hwe oba mema be nsia na ato ahye no so say o mo gin phone no say aden we twa video ni aden we pia no kwa no we pia no kwa immigration officer no ba ho no bi say aden no o say aden o twe no kwa na o muta nyina say o fi oni ane de mo ma ne ntwa awusiafo enti die siye ewo weja bawi ewo eye eja registration center electoral commission omo ehwa aboa tradition mo madi fisi adu nwotwede kro enso edin se de bom so betimanya akonya na December 7 fo no makwochoro madwene na ensamtwerafo omo so edu omani ekwa akohwe bie na omabeka mu nsam de akere oman ma no na omo so kofa saa amanedie yi mu ayedi mu nsam de abawoti orura eye fifi ankoma de o chese na agye nkwa ne Mauli nya sa de a Mauli fo so de nso mo omo bosi zagawa zolaga mama goboni baba ohoni baba twabo TV so no eye Mauli de aka ntiate ya juma yi nkofo msusu so mo bo omo no match mehu ba ko picture na ohwe na tum say Rastaman bi pa na wonya dia nya uko kasi won delete video di nya dey ba ya djuma we na so duru ba bia ahometiw obi be kasi uko twa mfonyini no oje permission say na aya wonte obi so twa so uko je permission yo bi kan bi kire me am ne prenso sa aya wo ja most of the time so be ko school dan ya bubu aya yi ko twa yi sa ko ji permission sa na wa be twa Ghana mamre ya ya mamon kasa sinche na me ntwa me video me di me ka chiro man kan chiro untumi stop me se ma me ntwa because anya wa japade adi we na odinu wan ti asie me so ko ji permission me makodi okay mako face bi pen o na say ade akoso so no aya so de video na say twon na me video ma de ana otwon na me video biwa se mentwa na me be kan se dim ko hu ya o be ka sa de grant sa na akotena honom mu de mu hu na mo haha madi na mo ka ye twamfo nyini so de ba so a twanso mpo a na masa wo kan na wo hwe na wo kirem according to the tie because untumi ntini na ngu trim se mini video mini picture bia na wo kasa da bi video ni we na guide ma se na hana ko ahana chia na wo kirechirem kama wo ze mempene ya djuma de duru ba bi pa odwene ho a cause frustration it does too much do be fa bia obenya ba bi aka yemfo manfo adwenkyira ba ento asoma we so ndin de ohene oboase kofi buachi wase Ghana fo nya gidio Dr. Baomiamu mate munya gidio ni muna muntuma ni bum ochia kwabena ampofo apia virus ochia ne pan the message eno no we say so far so good the electoral commission and registration no koso ye pan na o encourage obi a wanya mfie dun watwe bia se onko train din na afi abano on to be na on kire na dwen de openo ene de ompe
teacher kojo tepa anyina susu menhuri ne de na ntra na menkɔ hanom se ko mensa plateau so de freedom kɔ abenya ɔse ayemfo ɛne ɔmanfo afo wo makasa pa Dr. Baumia ɛna afi do man hene so abedi ne ho danse ma apiafo we che sampa nipa no ohini papa Isaac Ado ɔse good afternoon Ahenkan FM moye too much moye the best mudamufua ɛwɔ poemante mo sa Ahenkan kasebo pa ne dia ɔno so dia befam ɛno no na menkɔ hanom sei ɔse good afternoon ne din de Ramsey ɔwɔ Achimjaha na otia ne maame abena budu ti otia ne pa Ramsey message ɔde baaye efiri Achimjaha ɛno no eji krum ɛhɔ no ɔde fi baaye adwen ma yɛn fancy time ne kɔ na ayi me nyonko yi na ja ne maame afiri mu